Ɛyɛ Attention TV ɛso mema obi biako aba. Subscribe to our YouTube channel, follow on Facebook, like, comment and also share on both sides. Ne nyinaa ne sɛ Adwempa Hene asan so aba abɔnten a wɔde nsɛm foforɔ a ɛfa Nayas ho abɛto abɔnten. Ɛna nim sɛ Nayas ba abɔnten bɛyɛ reaction de fa sex for iPhone no ho no, Adwempa Hene ana ɛba abɔnten ɛbɛkasa ho. Wei so wasan so aba abɔnten ɛde nsɛm foforɔ koraa aba abɔnten a wote a ɛbɛdwuru wei ani kwan koraa sɛ meti ho kakra po ɛde kyerɛw. Yɛbɛkɔ ne akotie ɛde aba no so. Maame, nka wo sɛ number no ɛda so a ɛyɛ 0548302985. Ɛyɛ Queen Foundation. Frɛ no na wo ne ɔmo twetwe nkɔmmɔ. Yɛnkɔ ne nkotie Adwempa Hene mbra. Tena ase ama da bia wei sɔle ano abɛka deɛ ɔpɛ na ɔkɔ, wei sɔle ano abɛka deɛ ɔpɛ na ɔkɔ. Ɛno nti na ne wiase yɛka bi sɛ papa yɛ ayɛ dɛ asa ba papa yɛ asa a yɛyɛ ntena hɔ. Ɛnyɛ sɛ dɛ bia ɛbɛyɛ papa na nipa fo biara na ɔno no ɔba wo nkyɛn na woboa no wie a, na afei later no ɔde bɔne ɛna ɛbɛtua wo ka. Later na afei deɛ wɔde adeɛ a ɛnyɛ ɛna ɛyɛ dɛ ne baba bɛbɛdiw no. Yɛyɛ ntena ase ɛnyɛ hwɛ han ɛnyima saa anoma no nyɛ dɛ ɛnkɔ so biem. Nipa bɔnfoɔ a wɔte wiase deɛ, ɛsɛ yɛ start ne yɛyi obi ato maako maako, because yɛntena ase ɛmfa yɛn animonyam, yɛntena ase ɛmfa yɛ kra ntoɔ, yɛntena ase, ɛntena ase, ɛntena ase ɛma obiara kɛkɛ ɛma ɛfɛ yɛ so na nipa no ankɔkɔ owuom no na yɛagye nipa no afiri owuo mu a, ɛnɛ deɛ nipa no wɔ ano a kyɛ sɛ ɔno ti bɛgyina social media ɛbɛdi atɛm. Ungrateful being bi te sɛ Nayas. Nayas ye twe wakonnwa ah na twe wufoɔ si wo nkyɛn na nea wobɛte sounds ɛyɛ dɛ ɛwɔ w'asom. Nayas mesi mbɛbu no tɔt tɔt tɔt, mbɛkyerɛkyerɛ wo nneɛma bi ani so ama woahunu sɛ time na na wote hɔ na na wo se ɛka wo nom aduro ako wo ho no a ɛnam wo so a bɛrima no a ne teɛ no, ɔno deɛ wɔnyina nkyɛn na abusuafoɔ ɛbɛde di m'atɛm ɛne me yere atɛm bɛto yɛn ho totorɔ. Ɛnam so ma bloggers bi mo ɛbɛde di atɛm. Still na egu so na yɛ defend wo na ka wo korɔ mpo deɛ, sɛbi, na nka wawu mpo a, wo saman mpo akɔtɔ baabi ada no, nka wo saman mpo ntumi ndili ntia yɛ da ka wo saman ɛde ɛka ne sɛ ne sunsum pa ɛbɛtaa yɛ akyi. But na menim sɛ sɛ wo korɔ mpo na adwene bɔne kita wo, wonam nyinaa no wayɛ wɔn hintadua akyire. Wokɔ ha sei na waba ha, wokɔ ha na waba ha, woba so a na walike video na wasɛ no stars ɛna support movement no. Maka kyerɛ m sɛ me adwempa yɛ no deɛ sɛ wo mmɛkaa me a, memma wo so hard. Sɛ wobɛka me deɛ a na mɛba so, because na yɛ asɛ no mu asɛm kyerɛ sɛ wabɔ yɛ ato hɔ deda. Ɛyɛ adeɛ a wɔmini yɛ nti na yɛ aseɛ nkɔmmɔ a wo ne nkurɔfoɔ nyinaa di ɔba nto nyina na yɛ ase ne nyina egu me nsam. Yɛba no social media, mekyɛn Anas Ameria. Yɛba no social media, mekyɛn Anas. Nti na yɛ aseɛ a wofrɛ ho na yɛ ase na yɛ ase kansaluto bɛsɛ na yɛ ase. Yɛba no social media, mekyɛn Anas Ameria. Eti na yɛ ase wo nsɛm a ɛne pɔ a wo ne bloggers bi mu abɔ nyina no eguta me sei. Ɛno nti na me se mayɛ ready for you guys. Mɛsan expose mo big time ama sɛbi wote hɔ a wogya wo nan mpo a, wohu sɛ woagya wo nan, yɛde pampers bɛbɔ wo to ɛwɔ Germany kurom a wo na yas sɛ wo sɛ wonsua nyansa na bɛma amanfoɔ apusipusiw ɛna kɔdidi adwempa nyina tɛm kɔkasa tia na kɔkasa tia na meme deɛ, wonim sɛ yɛnkasa ntia me rɔfrɔf. Me adwempa yi deɛ, wohu sɛ me memfikyire deɛ, yɛmfa yɛn kwase asɛm ɛfa hɔ, yɛmfa yɛn nyɛ mmara sɛ mɛfa me mfikyire. Ɛno nti na mete hɔ a na medi me lane pɛpɛɛpɛ, medi me lane pɛpɛɛpɛ. Wusua bɔ so a, like video na share ma me, like na share ma me. Na me me deɛ, saa nsɛmfo sɛ deɛ fafa me mfikyire, meka kyerɛ mo sɛ menya ntena ase na ɛyɛ deɛ matena ase, matena ase deɛ no ma deɛ no matena ase mbɛmɔ hu na yas mede ne start from beginning na mede akɔ wie baabi a mɛto no atwene. Mɛma na yas ayɛ bɔɔla so pɛtɛ, mɛma na yas adane pɛtɛ da bɔɔla so a ogyinagyina ɛka sɛ bɔɔla so a wɔntumi nkɔ fie. Mɛma na yas n'anim agu ase biem. Me adwenepa hene, sɛdeɛ na yas atumi di abufuo ɛbɛgyina hɔ a wɔbɛdidi me matɛm na wo sɛ bi bibi na ayɛ bibi ntia wobɛgyina hɔ sɛ meyɛ celebrity, celebrity fi celebrity tantan. Menim celebrity kuro n'anum ɛdeɛ bɛ na ayɛ yɛ obi celebrate wo na yɛ ase o. Saa wo pole celebrate no ɛka wɔ Kotoka International Airport. Wo pole celebrate no, Kotoka International Airport ɛna ɛkaayɛ. Plane kora mpo wɔamfa amforo plane no, wɔamfa amforo. Obi sɔle a ɛna ade ntina adwempa yɛ no deɛ wosɔle a. Ebia obi se an ɛna wopɛ ntɔkwa, nyɛ sɛ mepɛ ntɔkwa o. Mempɛ ntɔkwa but me message na mebɛba no ano ɔdene. Message no ano ɔhye. Te saa ɛna wobɛ wobɛyɛ dɛ wobɛ capture adeɛ no. Mete hɔ no obi anim social media nneɛma a makɔm because of abayɛ a ɔda hɔ yi. So ate aseɛ? Nneɛma a mafa mu wɔ abayɛ a ɔda hɔ yi nsam. Na wo saa abayɛ a woda hɔ yi a wo na wotumi nna a wo ne w'abusuafoɔ sɔre ara mu gyina me kɔn so, mo gyina me kɔn so, ɛna adwempa hene, wo maame frɛ me piesie, wo maame ɛfrɛ me piesie, oh piesie, oh sɛyi o, na asɔre ahan, na ɔfrɛ nana mankwa, oh bra, kyia the darling boy ma me, darling boy, ne the darling boy papa yɛ kwasɛmpanyin. Ɛnɛ deɛ akumaa bɛki ekunu ɛyɛ kwasɛmpanyin meboa, nayas. Mese matena ase de ama wo. Na yɛ aseɛ baabi a yɛ adwuma no mese mehia wo address. Sɛ wo deɛ wosɔre a ɛna court na court. Me ne wo court no anum. Metetɛ gu wo court sɛm no so. Wonim court a fa pɛ krataa. Sɛ wonim court a bɛrima no ne teɛ no fa no kɔ court na yɛnye krataa fa ma wo. Ɛna ɛbɛboa wo. Sɛ wonim court kwan a woasɛ wankasa wa expose wo ho. Wa expose wo ho. Baabi a woyɛ adwuma no, start na gyae adwuma no yɛ. Fa nipa korɔ no a ɔkɔpɛ adwuma ma no, fa ne krataa ma no because biribiara yɛ taking record a ɛda hɔ nom. Sɛ wose wonsua nyansa, wose woagyimi, serɛserɛfoɔ nni baa te sɛ wo. Na sɛ wo no, sɛbi yɛn koraa yɛ sɛ boa no, na sɛ Nayas te hɔ ɛna ɛnna no akɔ ha, wofrɛ no ana ne ne yɛ firi, ɔne wo yɛ firi kakra bi a, ɛna sɛ ne bɛbrɛ meɛ. Nayas ne wobɛte w'anum nsɛm baako mmienu. Ɛnna meka kyerɛ sɛ mɛbɔ audios bɛyɛ five pɛ. Na mebɔ saa audios no wie a, ɛkyena mese mebɔ no sɔpre sɔpre. Na yas, mbɛkyerɛ wo nneɛma bi wɔ ha. Wonim sɛ wode numbers tree ɛna sɛne sɛnde nneɛma de brɛɛ me. Wo kunu deɛ wom, wo nsenomfoɔ deɛ wom, maame yi a, maame yi, maame yi a ɔno wagye din wɔ Ghana yi. Aware no a awareɛ no, bɛrima ne maame ansi hɔ, wokɔfa obi ɛna ɛbɛgyina hɔ. Awareɛ no a woware no ankasa, wohu sɛ na wo maame gyina ase na wɔresu. Na awaleɛ satan abɔ sɛ dwonsɔ abɔ akokɔ. Na awaleɛ abɔ sɛ dwonsɔ abɔ akokɔ. Maame ase du asɛ ɔnwan ɔn maame no mu sɛm. Na maame no paa mehwɛ maame no mu nsɛm a na yas ɔsan de de brɛ wo a wotumi ɛ ɛ ɛ sakurati sɛne sɛne kɔ WhatsApp to WhatsApp. Na wo wie a wosɛne ma obi a wosen a mɛmfa nkɔ social media o. Na WhatsApp no nyɛ social media na yas maame no anum nsɛm nyinaa I'll drop it. Mese wo, mɛma nnipa ahu wo so ne wo ban. Mɛma nnipa ahu Nayas wo su ne wo ban. Mɛma nnipa ahu sɛ w'adwene a ɛkita wo no, ɛyɛ akora ketekete adwene. Yɛn na ne yɛ yɛ tu wo fo. Yɛn na ne yɛ kyerɛ wo nneɛma a woyɛ bɛboa wo. But wo prove stubborn. Ɛnɛ wo gyina bobɔ bɔ bloggers bi mu din Nayas, saa bloggers no who are they? Ɔmo ɔmo yɛ hefoɔ? Bloggers no a wogyina bobɔ ɔmo din no, ɔmo sene obi anaa? Nayas, na ɔmo mpo hwan mpo na ɛtumi yi n'anim? Hwan mpo na ɛtumi kra ti adeɛ bɛtena ase ɛbɛkasa? Ɛnyɛ sɛ trending issue aba na ɔmo nyina ɔmo ka bi a, obi sene obi anaa? Ɔmo sene hwan? Yɛka a nka yɛkura mpo na nka yɛkura mpo yɛn ho hia kɛse. Nayas, saa nkorɔfoɔ no ɔmo sene hwan? Abusua Adwempa Hene Anne Ɛkɔte ne nɛ ɛde baeɛ no de fa nsɛm a ɔde abɛtoto dwa de afa Nayas ho no. Aha na ɛnɛ mede mo bɛsi. Meda ase makra mo.